Amanseɛ sɛ amansin wɔ Asante mantam adehye a wɔn wɔ Manso akɔsi so wɔnom nnora da yi wɔnom abɔ nyenye mu a wɔn kyerɛ sɛ nsɛm bi a asi wɔ mpɔtam wɔ Nyame anim nie nyɛ adeɛ a wɔnom ani gye ho koraa. Ɛno nti wɔate ho ntasu kɔkɔɔ sane sɛ mpanyinfoɔ aka ato hɔ sɛ woankasa wo tiri ho a na yɛyi wo ayi bɔne a ne sa. Neɛ ɛma nam so maa mmeranteɛ anaasɛ ɔmanfoɔ a wɔnom wɔ Manso kwasi so nnora da yi wɔn bɔɔ kogyan mu te ntasu kɔkɔɔ de kyerɛ mpanimfoɔ ne sɛ, wɔn kyerɛ sɛ abanbɔfoɔ asraafoɔ bi bɛpue mu wɔ mpɔtam hɔ a, na kyerɛ sɛ wɔnom de ɔmanfoɔ a wɔtu fam agudeɛ a ɛnna mmara kwan so bie, yɛ sɛ wɔn di wɔn akyi sa wɔnom tutu atuo ne adeɛ ara. Nti ɛbaa saa na kyerɛ sɛ wɔnom dwane dwane ara na aberanteɛ baako a wɔn wanya mfinhyia no aduonu, 20 years, wɔn kyerɛ sɛ wɔkɔ sukuu koraa mpo wɔ Kɔmfo Anɔkye Senior High School. Ɛnnɛ yi, Wɔn wɔde ammirika tɛntɛ wɔnom kɔ ara ɔdi n'akyi ara ɛne sɛ amena mu sɛ santan wurudo ɛna aberanteɛ kɔtɔ mu a wɔn yɛ biara so wɔbɛtumi ayi no. Nanso ɛsiane sɛ saa berɛ na asraafoɔ no wɔnom ani aberɛ na wɔnom tutu atuo ne ade nti no, ɛbɔ ɔmanfoɔ no hu sɛ mpo wɔn bɛbɛn hɔ na wɔatumi akɔyi aberanteɛ no a ɛno nam so ma berɛ a wɔn nsa kaa no de no kɔ ayaresabea deɛ na kyerɛ sɛ aberanteɛ no Wɔayɛ Nyame dea wɔ hɔnom a ɛnam so ma nnora Dawu kɔpue Manso Kwasi so a ɔmanfoɔ no ani abere yɛ dede, kyerɛ sɛ kwan a asraafoɔ no faa soɔ di wɔn ntetɛntetɛ di wɔn akyi tutu atuo ne ade no na ɛha adwene papaapa. Ɛno nam so ma aberanteɛ yi watumi atoa nananom wɔ nseɛ doɔ. Na yɛse ɔne onua baako na ɛkɔeɛ na saa berɛ no ɔgye berɛ nso ne amanebɔfoɔ di nkɔmmɔ ɛno adɛn wɔ berɛ a na wɔnom reyɛ demonstration wɔ hɔnom a Wɔkaa sei de kyerɛɛ amanebɔfoɔ. Yam kyamfa asase no nyɛ sɛ yɛtu amena yɛnyɛ hwee yɛ load bɛgu hɔ na yɛyɛ dɛ yɛfele yɛfele yɛwɔ a ɛbɛhu sɛ sɛ fɔm de etuo pepepepe eti baako yɛ dɛ ɛtɔ nsuo no mu no. Mbɛdware, mbɛdware, yɛ sɛ nka mekɔ akɔyi no. Sɛ sɛnea ne nne etu esi mu a, sɛ minim no mpo sɛ wɔbɛbɔ me ti aku me. Enti ɛma me gyina hɔ na wɔkyerɛ me too fam. Wɔn ano wɔn abɔ me femfam, wɔn bo me papaapa, wɔn bo me, wɔn abɔ me paa. Nka mekɔyi no, nka mekɔ akɔyi no, na sogyafoɔ sɛ ɛbɔ me kɔyi no, na mesɛ metɔ nsuo ma wɔbɛbɔ nsuo. Mma wɔn nsuo, tuo na wɔtoto yɛn nti, megyinae. Ɛna Ɛbaa saa no, nnipa no pagya ne nsa nyinaa, wɔn bo mmina ne mpɛ no pagya ne nsa. Na bi sɛ ɔma mpanyin no, me mpanyin no, me mpanyin no. Ɔno deɛ, eti afei a nnipa no tɔ ɛtɔ mu a wɔn pagya ne nsa wia no, wɔn tu wɔn kaa, ɛna wɔn kɔɛ. Na nnipa no awu awie. Eti 4 4 4 4 something mu wɔ ayi. Gua ne yɛ bɛ yɛ twa nsia. Yɛde kɛ twa 1,000 last week yɛ twa 1,000. Wɔn san ba abɛgye ɛyi ɛyi. 500 edi week bi ɔmbɛgye week bi ɔmbɛgye wɔn ba wɔn de pressure na tia so wɔn bɛ ka hwee nkyerɛ wɔn ba wɔn tuo no ntu nkyɛn a sika naa na wɔn ba bɛgye edi wɔn bɛ sa tɛn ɛbla akekora asa de kɔ. Nti wei yɛ mmeranteɛ no bi a wɔn nso galamsey abie na ɔyɛ ɛna ɔkyerɛ sɛ wɔ berɛ a asɛm no siiɛ no Wɔbɔ mmɔden biara sɛ Evans yi, wɔbɛtumi agye ne nkwa, nanso apolisifoɔ ne asraafoɔ a na wɔwɔ saa berɛ no tutu atuo ne ade nti ɛbɔɔ wɔn mu hu a wɔantumi ankɔ ho. Ɛduru baabi koraa ɔno ankasa mum koraa no, wɔkye no toɔ bobɔɔ n'ani so ama kakra fa ne wedeɛ mu. Ɛno na ɛnam so maa ɛnnɛ yi aberanteɛ a wanya mfinhyia 20, Evans Alote, Yɛka sɛ wɔnka ateasefoɔ ho bio. Ɔkɔ sukuu wɔ Komfo Anokye Senior High School. Ɛnnɛ yi watɔ nananom wɔ nseɛ do. Assembly member de ma adehye a wɔ mpɔtam hɔ yɛ onuonyamfoɔ nsia kɛse ɛna ɔkyerɛ sɛ kwan a asraafoɔ no faa soɔ di wɔn dwuma naano no Nyame anim nie ankɔ yie, ɛntwa yie koraa. Wɔse wɔnom wɔ hɔ a bɛhwɛ na wɔn anim nie santan sɛ yɛse wɔn reyɛ reclamation exercise bi wɔ hɔ na wɔn na ɛhwɛ soɔ sɛ ɛbɛyɛ a adwuma no bɛtumi akɔ nka. Nanso saa adwuma a wɔnom di no deɛ, ɛnyɛ ɛno koraa na wɔn ani di akyire. Wobɛhwɛ na wɔn nenam mantwea ntwowaa mu na wɔn gye amanfoɔ sika ne adeɛ. Ɛno yɛ nsɛm a Onyamfoɔ yɛ kɛse kaeɛ a ɛno nso nsɛm sɛnea ɔkyerɛkyerɛɛ de maa yɛn amanebɔfoɔ nie. Ɛberɛ kakra ni, kɔntrata bi aban ama no kwan sɛ wɔnyɛ reclamation wɔ Manso Nyankom ase. Na nokorɛ ni, ɛberɛ a adwuma no, obi ansi no kwan sɛ ma ɔnyɛ reclamation no, but wakɔgye asraafoɔ wɔ aban mu a wɔde rebɔ n'adwuma a wɔyɛ ho ban. Na deɛ ɛrekɔ soɔ wɔ Nyankomase Kumpase akwasi so ne sɛ asogyafoɔ no sɛ reclamation no a wɔreguide no, seesei wɔagyae saa adwuma no a wɔreyɛ no, wɔnam galamsey site. a sɛ wode wo machine ɛreba site a, ɛɛ asraani no ba bɛto site hɔnom a, wɔgye wo 5,000 cedis. Ɛɛ woyɛ adwuma naawɔtwe biara, asraafoɔ no bɛba, wɔbɛba abɛgye wo 500 cedis. Enti ɛbɛ yi yɛfrɛ mo hanom a, yɛbisa aban no sɛ, wɔde asraafoɔ no bae sɛ wɔmma mmɛgyegye sika anaasɛ wɔmmɛkata nsaase so seesei? Ɛɛ ɛno nkɔnkɔda. Ɛnora yɛwɔ ɛɛ Akwasi so hanom a na ɛɛ menyaa kɔɔ sɛ asraafoɔ aba Akwasi so hanom a, nokorɛ ni, atuo a wɔtotoɔ no, sɛ mpanimfoɔ amma mu a, ɛɛ deɛ ɛbɛkɔ akɔfa aba no ntwa yie. Enti yɛbɔɔ anan kɔe, na kasa ne nneyɛe mu mmerante a wɔba bɛtoo wɔn hɔnom no, ɛnam atuo a na wɔtutu nti no, nokorɛ ni, ayamhyehyeɛ ne ade, obiara nso nni hɔ a n'akoma tumi atuo, ɛfiri sɛ barima ne obi a ɔkuta tuo. Enti ɛkɔbaa saa no, mmeranteɛ no redwane na emu bi atɔ nsuo mu. But ne yaw a ɛwɔ mu ne sɛ, mmeranteɛ no bi wɔ hɔnom a anka na wɔwɔ ɔpɛ pa sɛ nka wɔbɛyi body no a nipa no a ɔtɔ nsuo no mu no. Nanso asraafoɔ no kura tuo gyina hɔnom sɛ wɔn a wɔbɛkɔ ho no wɔde tuo bɛbɔ wo. Nokwasɛm ni, saa berɛ yi obiara rebɔ ne kra nso ho ban. Enti ɛbɔɔ mmeranteɛ no hu ama obiara antumi ankɔ anim. Ɛnam saa nti, asraafoɔ no gyina hɔnom ahwɛ ma aberanteɛ no firi mu. Wɔhuu sɛ aberanteɛ no afiri mu awie no, wɔfirii hɔnom tu wɔn kaa kɔeɛ a yɛnhu baabi a wɔfaeɛ. Enti anɔpa yi, yɛsane kɔɔ Asintu Interior Minister ne President ne District Chief Executive a ɔwɔ ɔwɔ Amanseɛ South ne Region Minister sɛ asraafoɔ a wɔwɔ Nya Manso Nyankomase seesei no, sɛ ɛɛ galamsey site sika gyegyeɛ nti na wɔde wɔn baa hɔnom a, ɛnneɛ nokwasɛm nie, ɛde firi ɛnnɛ a merekasa yi, Sɛ wɔ yɛhu sogyani anaasɛ wɔsraani bi wɔ site a ɛwɔ Akwasi so Kumpasi Nyankom ase a, ɛnokorɛ ni, Ghana yɛnte asɛmpa ɛfiri. Onuonyamfoɔ nsia kɛse yɛ asɛm mmɛmba de ma adehye a wɔn wɔ Manso Kwasi so ne ne mpɔtam na yɛte ne nka yi a wɔkyerɛ sɛ kwan a asraafoɔ a wɔnom redi wɔn dwuma wɔ mpɔtam wɔ reclamation exercise na sɛ nsaase nsiesie a wɔnom yɛ wɔ hɔ no wɔn bɔ ho ban nanso ɛne ɛno ho dwuma na wɔnom di a wɔnom akɔsiane subrane de agu ɔmanfoɔ so wɔ mpɔtam a ɛnam so ma abranteɛ Evans Alote ɛnnɛ yi wɔnka ateasefoɔ ho bio. Ne korakora mu Nana Kwakye Gyam eh, Gyima Yeboah ɔtɔ so mmienu yɛ ɛhene de ma adehye a wɔnom wɔ Akwasi so kyerɛ sɛ wɔnom sɛ kuromafoɔ no nyɛ adeɛ a wɔnom ani agye anamɔn a asraafoɔ no retuo no ho ɛno nti wɔde adesrɛ rema aban, IGP, Interior Minister, ɛna afei nso Onuonyamfoɔ Benjamin Marfo ɔno yɛ aban krakye panin a ɔhwɛ mpɔtam hɔ sɛ nsɛm no wɔnhwɛ na wɔntu ho anamɔn nyɛ ho nhwehwɛmu. Ogya a me Nana Kwakye Gyimah ɛboa m'ani abere ne sɛ asogyafoɔ ɛreteetee yɛn wɔ akwaso so a. Deɛ deɛ edi kan, ɛnyɛ fɛn so a wɔayɛ saa adeɛ wei ni. Asi ne baako, ne mmienu, ne mmiɛnsa, ne ɛtɔ so nan nie. Na woyɛ sogyani, aban asoma wo sɛ bra bɛpamo obi a sɛbi wɔyɛ eh, small scale money anaasɛ wɔyɛ galamsey. Menkaa sɛ mesosɔ galamsey so, daabi. Na mmom woba bɛgye sika firi nipa no hɔ. Woba bɛgye sika 3000, 4000, 5000 firi nipa no hɔ. Na one day woba na sɛ wɔnyɛ sika no ama wo a, yɛbɛ wo tuo. Ɛnyɛ obiara na n'akoma etumi tuo. Wotu tuo a, obi wɔ hɔ a n'adwene no, biribi koraa bɛtumi ayɛ de ayɛ no. Biribi bɛtumi ayɛ no. Aberanteɛ yi a ɔwuiɛ yi, ɔyɛ me dehyeɛ. Once a ɔte Manso Akwasi so kuro yi deɛ, ɔyɛ me dehyeɛ. Ɔsan yɛ me nana. Nyame anim ne Nyame ka, m'ani abere paa. M'ani abere paa. Ɛne Nyame ankasa na mekɔ gyina nsuo no ho. Mehwɛɛ baabi a na aberanteɛ no te a, aberanteɛ no, wɔtoo tuo ma aberanteɛ no wuiɛ a, na me ankasa ɛyɛ me nwanwa. Ɛdeɛn nti na ɛwɔ sɛ wɔto tuo? Aban sɛ kɔpamo galamseyfoɔ, aban sɛ kɔpamo illegal mining, etuo toto de fi he? Etuo toto de fi he? Obi ne wo nyɛ agreement, obi ne wo nyɛ ɛɛ ntɔkwa, obi ne wo nyɛ ntɔkwa wɔn na wɔn aseɛ no bɛko daabi. Me meyɛ ɔhene, mesosɔ galamsey so. Na mmom yɛ kurom ha, small scale mining wɔ ha, community mining wɔ ha. Adeɛ nti na wowie yɛ a, wɔn black na esi so na sogyafoɔ ma nsɛm nyinaa wɔde kɔ. Wosesa black kɔɛ no, wode kɔbɔ charge anaa wokɔyɛ no dɛn? Wokɔtɔn anaasɛ wokɔyɛ no dɛn? Edi kan, yɛ petition district chief executive. Mewie a, mɛ petition regional minister. Mewie a mɛ petition Interior Minister, na mewie a ma petition Defence Minister. Ansa na last one, last one akɔ ama akɔ ama President of uh, Republic of Ghana. Ɛyɛ yɛn mampanin John Dramani Mahama. Aberanteɛ a meka n'asɛm yi, ɔyɛ sukuuni a ɔkɔ Abusua wei yɛ Nana Kwakye Gyimah Yeboah ɔtɔ so mmienu hene de ma adehye a wɔn wɔ Manso Akwasi so na yɛte ne nka yi. Wɔn nso de adesrɛ rema aban ne IGP sɛ wɔnhwɛ na nsɛm no wɔntu ho anamɔn mfa mma wɔnom. Wɔ Galamsey.